Abusua ya di akwasida wie adekase na nya asem keto wa santimantem ekropon kumase. Hey, ebre wom nso be de ye de som ye som asantima na ya som Ghana ma nyina na enya asem keto. Esewani ense wo ka kire. Wa hu bebrebe na dodo na so ana ne me bebo ne tofa e de ma wo. Bomo de ase obe subscribe no like no comment. Pokuan TV. Penisem tumadi ana me de ebro me de ni kofi afrie bia na ye brema akwakudo nso ni nya adwuma me ba chopi bomade ama ni nya adwuma na ye adwuma so na mu omra ugina wo na so a mitimi ensa na bo no abo de awie utimi monko ani mu aba chopi odi ani se onsa be kan Dr. Daniel Boache ni mi bidro kama odi aba bidro a enfra mu papa ni bi na ofa ensa o ya de afenso mana dani de nyina ye ba himfi a mama apoto bibre aya himfi wo se twom me so mo a ye pam apoto bibre ni na e de afiwo afi so me ba chopi o ye obi a wo diabetes obi a wo pressure obi a wo hepatitis B yade bia yade kwanko nyina me so mo ada mu nyina mo fo ni nche Dr. Daniel Boache so ye na o ho se obeboa o ma bibia atimi aye kama afi so ewiase yesi dan wi a ye be kapa ayese anyam kani abebo na madan na dimu esa wo damu a wo se abo bi na mo onam ayo hu abo akọ ne be ba so no e bia wo e bia na enyi nyanche e bia na samu ankitinkitinkitinkitin ya omo nye papa ya omo timi manipa oha ne yade ba wasetena hu bie ba cho ni nyina ya anyam kani ya ni dia mu ntia se ye na hu enisu bobo biem bobo na twam ya beze yo manu yo koye ni ma wiase so kwa na ekọ nanim nyanse obi nya abrante ba kopa odi anyam kani abefa ofie ni mama fie na dimu na ya akono pa odi aso obefre no na oba be ni nyina kama de amche efie no wayare no oba ne kama edi ama waya wie so na bi a ache opeso osesa efie no wayare no so a eno so oba ni nyina kama edi ama san so na ye mu amkoji meters na makwa agent for di musika misro ono onye agent 419 there bi ono de ofre na be ni nyina kama edi ama me ba to ma me ayie abedi ntuo adwabo ase unya se wo ye fe na wo sameti yi ne ho ye fe papa nti so wada wo dia ne se obenya obi obepam ade ahye wo obi a wo bepam ade ahye wo Mami Grace Fashion wo Kumase ene ne patamu a wo pam ne kama ma ne titru ye pam de ahye wo wo sam pa you atade no ya pam ahye kama pa wo dia ne se wo befa Mami Grace number no afre Mami Grace apam awie no ehun benya se de ahwene ebegugum e ba chopi wo dia ne se wo befre Mami you Mami you be dem ono so be ne kama o de ahwene begum na wa ye ne kama wo wi a wasan so aye fascinator kama de ama fascinator wa eheuti a emako panifo aye fo maame nom emma no de aba no so ma ho nye febi na uti domu a eusi ampa won so wasibi asibi bibia be kama Mami you ene ma fascinator kama pa me ba chopi ene ayie ayefro kasamafo ye ba kope kasamafo oye ba kope yo be amamre ni amaniye yo be so awo nyoma di amawo yo be hihye wo nyoma wayie asamato wo nyamaniye na okọ na de nyoma bi koma mpanifo ahemfo etitiro bi a uhia de obehihye ama na ye akono uhia de obekasa obebi ni na ye afrie the cultural MC minimini amanom ene me maamenom ye be hihye ni na kama de ama Mami you ana afeso ba tia ye be ni na kama de ama mi wo enipa titi ni nti a omuso kasa wadwabo ase a unsa ampa we mo de omanu awo no munim de eno so ofre mi a mema obi wayie no se de tie bi a ye be hwe ni atoto ho obi a ye kama ma no so aso anya mari wo bi omo esu wayi ase eno so ye woni nyina abusa ti sisi onim na me fa nsem no de ekotwi kobre man e wo ma hia fikese nkotoko fie me fa ni nyina efa ebro na apezo efi hia de onunum a edi ofo obenwa asantima nyina yedie no aya akono papa na so ma hu se mafade no ene adanso pampa ni si di akwaji mframa egunti nananum bi adaroma ene me boss adaroma omso kofi entuma de ye de ma na so de asom potoko hene enti ohene ma ofia bomu asema o aye adwuma ni nyina ama hini aya akono na nanum ehia kotoko fie nanum akoside na nya asem ketua na me fa on free afashe ni mu a nse
dwumadie bebree na akɔso medical betiti ho bebree de akyɛw ohun bebree so Opokuan TV so nya bi hwɛ ya abakyɛw ukɔ a obenya bi na wahwɛ na manhyia kotokofie ohun na onim sɛ yedi ade akoside a apemso atete ne anitire efiri mmea bebrebe aba betai na chi ama yedi ade na mihu panin bi te sɛ Ghana mampanin na Adan Kwakufu Ado wachima PSC akyemkwa wono mbremu wono onso ba bepie asie bi wo ba nye ono nko a wone ne mpanifo ni MCs ni MMDCs assembly members wo mu nyina ba betai na chi na akono papa na mihu eye nkran mantam suafo wa bra gamanche eba no nkran mantam suafo studio mampani achi ene ne bai ni nyina so ahofoni na egugu so a wo hwe bia kama afensu mihu obi ti se chief of staff e maame akosua osai firma opare ono nso eba beta adwumadi na chima ne yefe afensu Ghana mampani abedi achire Dr. Mahmoud Baumia ono nso ebabi na akono papa ne one ne yire Samira Baumia omo nyina ebabi afensu the major opposition party the NDC National Democratic Congress almost empanimfo led by Honorable Johnson Asiedu Ketia General Mosquito wayesemia baba mechiawo on the nanu me komi twani bonus kofi o de mi ni de yenye kese de na papa wadaruma famina to ni patente ko ja misutu ana montu ko kana mi ko ka bi pe menya asem baba mechia papa empanimfo ni nyina mo nya akonya de mesato musayem echi amuna mogbo mabaso echi papa afenso ehu obi ti se yenuanom Anlo State fo omonso eba ye amambe kama pa ho se amambe ni bi negu so no na mehu nipa ba ko bi wo ade kesi yase chida na nakwa me bedi akọ Freedom Jacob Caesar ono so baabi na enya asem ketwa na nsia de ye ba ensem no nsia ensem ye nkan wie akono papa akono obi nya sa bi anko beye bi na apia stadium hu a wo de da form sa apia mo baabi a obi amechiawo adwuma na aye no kotoko hene de wase santiman de wase bo mpani so refi ku omi nya be a wo de dwo baase se ohene ho na wa mo na baso wa hwa no a ebesire hu se ohene nie na ma hene ni akono na ma hene ni de na ma ne ye fe obi etwam sampa ohene so sabiebu odimu na ono so osefata se yeyi na ye ne yebo na baso afen so amanhene jape krom manhene obabi bechem manhema obabi me why na me monidi agogo sante achima agogo manhene konti hene ne besi na anamu one Shami usu ansa sana hene manhema enso eba beka ho ma dwumadi ni eya kono papa ti obodo manhene baby chese amahene ni nyina obia so eba ma ne ya kono afi die opimso wote so na ema asante yemu yedru asante nyina akoma asante nyina sunsum ene sikadwa abanwa no eza mekanisi amabomu ase abanwa no sikadwa no opinso abanwa so no otie wanti Ghana akunya kese ne so otie abanwa so ono na akunya no ye mema adwa oba bi antena so bi ye o ma de o hono ma no nyem ayi abanwa ntimo hye no so sanfa emaye ewo eye mpanisem dwumadi eso na abanwa pia bonten sikadwa no opia bonten na enya asem ketua ba bra asantima mu nyina oba kotokofia ade etuo nyina asantima mu nyina etuo ehye ne sa wono so ohwe ma bibia ye kama afa na ta hene no kai hene jutu nzo kuta ni tu ba fo ba ntima hene no nyina ba tse na akono papa na sia de na ehuru pa so na edom ebeta akire no enye dom ketwa enye dom wa na wabra dwumadi ni kwaso no a dwumadi ni kwaso no a ana mehu minim mefa no abrantie o se mefa na baamu o se mefa na abotofro o baye se mi asema se boy
Abusua ya so but anyway mu a mu kurom hene ene saa papa ya mede ni bɛkyire mesrɛ mu ada mu bia abɔnten na mmɛka nkyerɛ sɛ ampa yɛ hene nie san sɛ ɔhene deɛ opia abɔnten a yɛ hoahoa no na wɔba no so no na kyiniye si ne so na kyiniye esi ne so a ɛnyɛ sabi adwaye kyiniye ɛnyɛ nsuo mu kyiniye ɛnyɛ nne rɔba kyiniye yi bia yɛde ɛkɔ baabi yi bia wɔfra ne kete kama ahyɛ n'ahenema kama okuta n'anyɛdeɛ egu ne nsa na wahyɛ okuta ɛkyɛ sɛ ɛkyɛ pa ɛhyɛ no no sika kyew abotire no ɛyɛ sika deɛ ne bia ɛna ɛbɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa na wamemma so na ne kɔn mu adeɛ gu ne kɔn mu na kwabrane edi n'akyi na di na no ne manfoɔ kakra di n'akyi na no na mene sɛ bia na ne manfoɔ no bebree hu dia sɛ nana bɛba dwabɔ ase a yazo but anyway asɛm yi akono na ani kan so sɛ first time a anaasɛ dɛ di nkan a mehu sɛ abɛmoa anaasɛ deɛ ne mfie enu bɛɛ sɛ mfinhyia dumɔtwe yɛde kyiniye si nso sɛ ɔyɛ ɔhene ɛba kɔtɔkɔhene anim menim so ɔyɛ ɔhene ba anaasɛ ɔyɛ deɛ me deɛ ɛnyɛ na me bɛkyerɛ but me deɛ me hu ne sɛ ebia ɔyɛ ɔhene ba but me deɛ menim sɛ ɔmo yɛ nano deɛ ɛdi a ɔyɛ ɔhene me deɛ ma no sisum na so tira me ka sɛ me deɛ me hu ne sɛ awɛ obusafo akono na ɛfɛ yɛhwɛ bibi ketewa bi obi si me ho ntasu me ho ntasu yɛhwɛ bibi ketewa bi mmra wabra na ɔba na amanfo ɛkyia no ɛbɔgye ne so na no wahiri ya wabo ani mutre wabo ani mutre wabo anuanom yes ye ni o se de ahensɛm no ɛmfa ho sɛ wanyini ɛmfa ho sɛ bi obruti won fudwene ɛmfa ho sɛ wa abotofo a enyato ato mpanini na ato enyato ato odi a ne sɛ busua ɛbɛsɔ nsado akɔkyerɛ ohene na osuade akyerɛ no na de minim ebia no aso afena musuade but Ghana ha de ne asante mamu ha enyato na wo de hye nko a na odi bie yi nko a de a mfa ho no de wadu o se okokodi akonya na obusafo ye ko ye kotokofie ensem a ekoso na ensem a ebubo so ba mintimi mefa ho nsem entu dwa ma ho so nti bie no me ba be ka kiro na abusua maka kiro se ha pedisem dwadi na me de bro obdi ene kofie opoko TV so de pomodi aso be subscribe be like be comment ni wa share na di video bi atuma wanya bi ni wa hwe me de usi ebre sem bi aba akira me ma waso ni wani ensi ewo makra One TV.